Deɛ bɛn na ɛde kɔpue nneduafie hɔ? Yoo, meda ase. Ɛɛ, m'asɛm nyinaa yɛ tiatiatia. Ɛne sɛ, na mebɔ me ho mmɔden wɔ nsɛm paa as a business man. Na business a meyɛ no nyinaa yɛ um, Goil adwuma. As Goil manager. Kyerɛ sɛ ɔtɔn fango. Ah, metɔn fango. Na ansa na mebɛtɔn fango no, na metɔn nsa wɔ bar kɛseɛ bi a meyɛ nti Bolga hɔ no. Nyame anim nokwasɛm ni, ɛhɔ deɛ wotɔn nsa a, wote so paa. Because sɛbi ɛnɛ ɔhyew no nti, ɔmo nom ana ɔmo ayi. Matumi ada. Nti mefa nsa wɔ Accra Brewery. Mefa bi wɔ Nsawam Brewery. Saa nsa no ɔmo frɛ no Sompa FM. Bramsco. Metumi hu sɛ bi a mo ate din na Bramsco ɛwɔ tom na ɛyɛ kama, ɛhwam kama. Nti na mewɔ contact wɔ hɔ a mefa hɔ nso so ma bɛfa Guinness Brew, Guinness Brewery. Nti saa stations nyinaa mekɔ kɔfa bi na mede aba Bolga na mabɛtɔn ama me, na me distribute na metɔn ma individuals. Nkurɔfoɔ ba hɔ ɛna ɛbɛtɔ na kyerɛ na yɛ adwuma kɛseɛ a na gya mekura mu. Nti emu a ɛna KBL distributor nso wɔ hɔ. Ɔno no, sɛbi wotafa kyɛ, ɛsiane sɛ ofiri aseɛ ha no nti, mfa sɛ Asante man mu na ohu sɛ me nso meyɛ Asanteni, ɔhu na metɔn nsa no, ɛneɛ ɛna ɔtwɛn me ɛfa me ho na ɔmaa me supply no bi, na ɔmaa me supply nipa a mekra sɛ yɛfrɛ no Asonoaba Dapaa, ɔnya no baabi kɔ. Na ɔno na yɛ panyin pa wɔ KBL no? Dabi, na ɔyɛ Council of State wɔ NPP ayi government yi mu. Na nsɛn no wawu, but na ɔyɛ agent ɛma KBL ɛwɔ Upper East. Nti ɔno na ɔde ne truck ɛkɔ load Upper East nsa nyinaa na ɔde ba. Na ɔba a, mo a motɔ nsa no, wakyekyɛ ama mo. Nti ɔinvite ma me bi, nti na meda so na Lawrence ɛde information baa sɛ watete nsa nyinaa so so ɛhu kyɛ ɔde nkan eclose factories no nyinaa. Nti akyire 80s ne 90s mu ɔsɛ no bɛka yi o, akyire na obi a ɛyɛ na ɔmo de prices hyɛ ano. Mɛsɛ no yɛ control price no. Control price. Nti menya me deɛ a n'agya matɔn no control price a wɔde ba no, na ebinom nso gye a na wɔn deɛ wɔn atɔn. That time na yɛ 4 cedis 50 pesewas control allowance de ba yɛ, but nkɔfoɔ tɔn 7 cedis. Ɛna KBL foɔ nteɛ so na wɔn ɛma auditors ba Bolga, na wɔn ba Bolga no na wɔn kɔ round aa sɛ wɔnim no. Nti wura hɔ a na ɔbɛtɔ sɛ na wɔn yɛ auditors gya wɔn ba mi hɔ na wɔn bɛtɔ obi, wɔn bɛtɔ 44 cedi 50 pesewas na wɔn bisa saa na metɔ no saa na so stipulated price yɛ de ama yɛn do na wɔn twerɛ yɛ sɛ na hɔfoɔ no ayɛ sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn yi wɔn gye ayi no fii Asono Abadapa ne nsɛm asom a meka yi sɛ KBL mpanimfoɔ no wɔ hɔ a wɔn te a wɔn bɛkae plan a na wɔn ahyɛ no, wɔn pɛ sɛ wɔn gye na Bɔlgani bi ɛna ɛyɛ supply no na wɔn yi papa no fie hɔ. Nti wɔn ba bɛ wɔn ba yɛ no, papa no nso ma wɔn tena ne fie na wɔn yɛ saa exercise no. Nti wɔn kɔ yɛ no, wɔn ka kyerɛ sɛ yakɔhu aberanteɛ bi saa de, na meyɛ aberanteɛ o, na meyɛ aberanteɛ sigari si maa no n sɛ akɔ bi de bɔ saa anwom no. Good. Ɛna ɔsɛ, ah, aberanteɛ baako bi wɔn wɔtɔn deɛ no 4 cedi 50 pesewas. Ɛna ɔsɛ na mo gye no particulars na ɔsɛ, ah, ɔsɛ yɛfrɛ no Boa. Na wo use control price no? Control price 45. Ɛna metɔn. Yɛntie o. Efi sɛ me mekɔ kɔgye ɛɛ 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 Accra Brewery deɛ no a wɔn de control price no na ɛma me sɛ monkɔtɔn ne sei. Nti invoices no nyinaa hyɛ so. Ɛna ɛɛ Bramsco hɔ nso so no wɔn yɛ the same thing. So ɛho ɛɛ Guinness nso saa the same price na wɔde ama wo. Mm. Nti no wontumi nkɔ mfɛ bi nkɔtɔ so. Wote aseɛ? Mate aseɛ. Nti me deɛ na meyɛ ano. Mm. Ɛna ɔsɛ na hɔ ayɛ baa bɛn. Me hɔ na yɛfrɛ no the spot. Okay. Na ɔsɛ dɛ sɛ ɔsɛ me nua kumaa no nti nyɛ nwanwa sɛ ɔtɔn no 4 cedis 50 pesewas, Lawrence price. Ɛna efi hɔ ɔmo recommend me, nti efi hɔ kɔ no five cartons a ɔmo de ma me no, ɔmo recommend from KBL ha so ɔmo ma me 120 cartons. Kyerɛ sɛ ɔmo promote me. Agya, mehyɛ ase akrakra ɛna wɔn nsa yɛ no kuu bi ɔkyɛ sɛ saa kuu no mu mpo na wɔn nkɔfoɔ no ɛbɛ ɛbɛto hyɛ me so so ɛhu because obi tɔn ne deɛ seven ɛ seven 7 cedis na wotɔ deɛ 4 cedi 50 pesewas, nti wo sɛ wɔn adwuma wɔn no. Anokwasɛm. Na sɛ wɔn ɛɛ inform soldiers ni bi yɛ a wɔn firi area hɔ a nkɔdaa nkɔdaa wɔn sɛ saa mmerɛ no wɔn sɛ sogyafoɔ nkɔdaa na atake over, nti wɔn bɛto hyɛ me so. Nti na wo a wo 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 tɔn correct price no, wo na ɛbɛto hyɛ wo so? Mi na wɔn bɛto hyɛ me so. Na wɔn a na wɔn tɔn deɛ 7 cedi na ɛ sɛ o ɛnna mi nim ho asɛm. Ɛsiane sɛ na wɔn de wɔn firi kurom wɔ ha. Saa na teɛ. Ɛna wɔn ko atia wo a woyɛ hɔhoɔ no. Asɛm baako mu a yɛn anam mpɛ sɛ mepa meka, but ɛnɛ mɛka. Yɛ time no na ɔmo mpɛ sɛ Asantefoɔ tene kurom hɔ, nti Asantefoɔ a businessmen foɔ nyinaa, ɔmo nyinaa dwane. Sompa FM. Na Bɔga no Sirem hɔ no. Bɔga Sirem Bɔga. Ɔmo pɛ sɛ Asantefoɔ bɛtena hɔ. Dabi, nti Asantefoɔ hɔ nyinaa dwane. Wɔn nwane a yɛhyehyɛ bi stores Bɔko, Bɔlga, Bɔko ne Bɔlga, yɛhyɛ mo hyehyɛ bi mu store mímí so sɛ ɔmo hyɛ no. So ɔyɛ Asanteni nti. Sɛ ɔyɛ fa biribi sɛ ɔtɔn adeɛ nso mentɔn biribi ama ɛboro so ade na ɔsɛ mo mo bu mi na mo hyɛ. Mo nana mo kura dwetiri no. Exactly, asɛm na wabɔ so because. Ɔmo hyehyɛ bi store nyinaa. Ah, wa Mr Poku bi ɛmi sɛ ɔmo mmienu nyinaa, Poku Poku fo bi, ɔmo mmienu nyinaa awu. Ɛwɔ Bɔɔga hɔ. Bɔɔga, mi se sɛ obi si mi boa a wɔte yɛn kan nka nyɛm sɛ asɛm a ɔka na ɔboa n sɛ meka mi si mi bo na meka sɛ this is what exactly happened in those days. Mr Poku bɔko, wɔn hyɛ ne store sɛ mi ofi Duase, me yere efi Duase so, nti mi ne wɔn nyinaa yɛ kama. O ti aseɛ, wɔn hyɛ ne store, mi store wɔn hyɛ no, mi store kora mpo ne obi deɛ no ma ha yi wɔn hyɛ no. And nti ma mi gya Methodist a mekɔ join papa wei asɔ no, Methodist sɔfo nsi hɔ, osuro osuro ɔma mi nkyɛn. Nti wɔn hyɛ store no den time wɔ Bɔɔga hɔ no, nnipa bi hwere wɔn nkwa anaa? Dabi, dabi, dabi. Dabi. Gye sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn hunahuna wɔn ma mo firi hɔ. Wofi hɔ, wofi hɔ. Mekyɛ sɛ so sɛ woafi Asanteman mu aduru hɔ, ɛhɔ ɛnyɛ easy. Awia kataben nti wo haha oni sɛ wobɛyɛ adwuma na ɔnyɛ bi abɛfie. Ɛyɛ asɛm o. Ɛna me mehyɛ aseɛ no, meka kyerɛ wo sɛ mebaa mehyɛ meka kyerɛ wo sɛ Sompa school no FM. Amoa me Kwame Nkrumah time na megyaa school. Afirifa no kuu no na ma megyaa school na meabɔ mmɔden asua adwuma mekɔpie hɔ na kyerɛ sɛ meyɛ saa adeɛ wei. Nti wɔn hyee store no na afei meyɛ ana papa no se wɔn ɛsa brɛ me nsa no bio wahu na metɔn ɛ wɔn de bɛfiri me koraa. Ɛwɔ Bɔɔga hɔ. Bɔɔga ah saa. Ɛyɛ sɛ wode huhuhu anyɛ ohu woka kuro no. Oh maa meka mu Nyame koraa na ɛyɛ me adom ka meware wɔ hɔ but only only sɛ mewara me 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 yere a meware sese no na ɔno nso papa wɔ hɔ so ɛhɛn papa Samampa, ɔno ne yere ne ne mma nyinaa, nti akwadaa no baako na meware na mede ne ba Kumasi ha. Nti no saa nsianan mu na wɔde maa me no, wɔn sa bɔ me dwetire no na mete ka no nyinaa, na afei wɔn a madamfo no a mekaa sɛ meka biribi mmerɛ bi sɛ wɔn ba ɛbɛ ne wɔn nsa ɛna wɔn hu me. Ɛna ɔde forms no baeɛ. Ɛna ɔde maa me forms sɛ. Mɛtumi a afeele nam so wɔ sɛ wobɛtumi asan mɛsan na wobɛsan anaa wobɛtɔ mpere na mɛsan mesan no mekenkan mu a mesan nso okay wɔn bibie filling station wɔ hɔ so ohu na wɔn bɛma kɔ ho sukuu kakra nso mate nti mefɔɔ no sɛ sika sika sɛ ne menya de ayɛ deposit nam so mehwɛ mbotɔ menya bɛyɛ 150,000 in those days ɔsɛ okay ɛna panin bi nso so wɔn kyee me ne ne mmienu wote aseɛ sogyafoɔ nkɔdaa no na wɔn Deɛ ɔmo maa no cement nom yɛ ɛnum yɛ no na me nso ɔmo maa me Bramsco toa baako sɛ nna na metɔn ɔno nso na ɔtɔn cement eti ɔmo maa me Bramsco na ɛgyee me kakra sɛ mama ahoɔden. Aha. Nti papa yi ɔma me san a ɔma me twerɛ sika a menya hyɛɛ soɔ no 150 na ɔma me kɔ training ɛwɔ Tamale na ɔmbɛbie station no maa me. Ɛno ho asɛm ɔmo sɛ station no ɛmfata Kambɔnga na Sompa ɛfata FM. ɛfata Bolgani. Kambɔnga, wote aseɛ? Wote aseɛ? Kyɛ sɛ Santini ɔmo sɛ saa na ɔmo frɛ yɛn Kambɔnga. Okay, na meyɛ adwuma mo wɔ wɔ ho a ɛna Martin Amidu NDC ni saa berɛ na waba nti baabi a ɔmo hyɛɛ me tank no Special prosecutor wɔ fie. Former special prosecutor ɛna me hɔ no baabi a na tank no hyɛ no, tank no bie yɛ ɔho ɛna nsuo kɔɔ mu nti ɔmo sɛ me mede nsuo afra petrol na metɔn ma wɔn no nti ɔmo hyɛ da ɛbɛkyee me kɔ administration ɛhɔ na me ne ɔmo nyinaa de kɔsi ani sɛ sɛ bi mankɔ sukuu deɛ nso mekɔ sukuu kakra. Wode nsuo fra petrol a nsuo no kɔ solution akɔda ase. Bɛn na wobɛnya?